Ebi o de shikunkro Nyankopon hyira unia na kokoto na me de ehia bio no. Afi na masiesie hu amekọ adwuma nanso mpani se de sesese ene wo sese. De dazo afanto a efrito no se ne meresa ansam kakra na egina so de sua de wo amamra kwankyere so. Ene ye hwe ebebi a ene ne mafo abuachia no se obu koto kwase a no Nyankopon ehwe woto. Obu koto kwase a no Nyankopon hwe woto. Ye nhye ne so ne ntie ne ye na menim kwan kra bafa so obebu koto ne kwase a efiri Nyankopon bo koto kro de me nipa se woni nti ukwoche no ano ne kwase ebu na enzen ebetro do no ankasa de obo koto ko ase a na Onyankopon hwe woto. Koto no ukwa abakoto na de nsa bra ne monim ebra koto no ni bonim ewa no na wo so koto de nsa ewremu mo enti bra do nsa ewremu no na wo to sabe ehwe soro ene nanam sise obo koto ko ase a na Onyankopon hwe woto enye wo bu koto kwase a na Onyankopon hwe woto yenhye ne so na mesrese se ye Facebook fan page no Teacher Kofi se o like sa Teacher Kofi Facebook fan page na videos ni na abenya fen so wo ye YouTube account no Nana KKT bukọ na ye videos se wo ho nyina won sabeke bi me producer Teacher Kofi bema me mo krum me mo pia na kokoto me dimusia